enti me kan wie akoma ti ase ese efi ne e bia oba fere bia yo kenani me yo dehye ibi a ese be ma ho de mpa isi kamwa adaje de beba abeboa na emo efi ne ko menye Kadehene bio bien. Otumfour, bien. Otumfour, bien. Otumfour, bien. Okyeman, bien. Otumfour, bien. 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 Right, I was young, na every day, Wakwaba, and the Baba Grace TV GH, and so Mijidi said, Janko Pam to Tabusia, in I, who ye, did you want to say that the American Busia, I'll be patient on this one, and was subscribe your mommy. Now, if you want any notification, Mr. Now, if you want share, I'm off from Swing, you be a share, meaning so by it in your Mishra. Now, on your so welcome, so dear Mabusia, or Bekaya. A best and I watch you echo now to me, and you didn't send but to in your name. A far Akyem Kadehene, Opinibi, your bow until your chest or your hen or her. Na Akan some say free sa dano a sabi video ni beto abonten no onye Akyem Kadehene biom odna kunwa to na nipa bi M1 pese sabi ahiniye ni Akyem Kadehene kro ni betumpo ni bi aka Okyeman enti odna kunwa to no ene mu nsem bebre abusu be kai pa say the breakdown by be church nsem ni mu e ma hwefo nyina hu die akoso efi bebre achi dia bedu sa dano a na no be ka sa asem say onye Akyem Kadehene biom na sabriam no ka say abusu putupru ni say na Akyem ebu akwaman hene metre na Okyehene osagifo amoti ofrepeni asona PC aba bonten abeyi eyesansema no abekasa abeyi ensem a opegina sebi yesu se oya Akyem Kadehene eti betu dwa na mum na mama ate se onya Akyem Kadehene no osagifo amoti ofrepeni Okyehene abeyi na no acheche nsem amama nsen nyina ewo no kore ye won nsem no mu enya asem keto akwa na busu ye ba bedi nkomo ye tie nsem a ya na asagifo amoti ofrepeni de tu dwa no obeka ya brass on buy breakdown ma na business abre ya Okyehene abeka say etwa na mato nsem a by Grace TV ya di kan de beto twa na eso ebia na sa video di kan ba bonten na ya na ya ye kan asem so abre ma Akyem na du ya otoso mi no na ba bonten beka say efiri sa da na okro no onye Akyem Kadehene biom no na no na no mi say onye Akyem Kadehene cry in the first place na obe resign and say wa Abdicated Destooled ye nkonye ko sa na video no ye de ba bonten beka say onye hini bi mfiri sa abere ne kono ye ba ya na osagifo amoti ofrepeni nsem wode abetu dwa no ye wakwohwe no so ya cheche nyina mu na kakra ya akabia ato so e dia so motu ye kotie sa video no mra bre o ka say onye Akyem Kadehene bi me kire osabere ma Akyem na du yo to so mi no ya ko hemba ne ba ye betu aso na dia akabia ye dia so ene ube yo tie bia the so say Kede ebiana number 1 Swabe ebiana Abaham ebiana Yeshia ewala and now 21 years 21 and a half years sabe flu ebiana number 1 atunya Kadehene 22nd April 2004 and now we be that na me be that na me be that the site the crap the guy the snap manusia eya ohima de no ene de mi kan yiti no banyini monko na Akyem ndi apaye na monfa odwan no so emu sabon so enti me kan wie akoma ti ase ese efi ne e bia oba fere bia yo kenani me yo dehye ibi a ese be ma ho de mpa isi kamwa adaje de beba abeboa na emo efi ne ko menye Kadehene bio
busuanti ano ne akwa aba na eno achi na enche na anu yi a bese na nsan ya ye na osagifo moti ofre pani ewo na himfie ewo e ofre pani fie ya ewo chebi achimebu akwaman mu na enso abekasa e dia fa sansam na se yen kam obi ante se osabere ma Akyem na di otoso mienu ye ko hwe ni video bae wonya Akyem Kadehene na sebi waja akunya to woni bekasa Abdicating is too there be esanse ono osagifo moti ofre pani ya ona achimebu akwaman nyina ye ne dia wotu dada emfie bebre ni na wotu no enti wanwa so ba bonten na obekase oye Akyem Kadehene odi ewunim yenko na yenko tie ye na asona PC osagifo moti ofre pani Akyem ebu akwaman hene nense wodi tudwa na ye ba abusua de aka bia ye beto ye boase ye de no so aso Bien. Asantehene. Bien. Kotoko. Bien. Otumfour. Bien. Kotoko. Bien. Okyeman. Bien. Ago+H0t. Bien. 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 Osagifo moti ofre pani e na Akyem ebu akwaman hene na se Okyehene na no asem ni bi ene akwakuti aba na se yenka mu obi ante se ensem beda nanim ya ensem beda nanim no sabi na sabre majority na do asabre na o ka se onye ohene biem ewo Akyem Kadehene onye hene kra in the first place no ya baako na ye tunu dada ya sabi oni tumi bi aso ohene obeka se oja na kunwa to na akire mu se ensem ni ba nanim ewo Chiman council ema obo ase da bi ntwa yi enti sabi asem de ba church asem esi yi mu papa no enye hene anaso sabre majority na dunya hene efiri onom ekokofo dua papa ni di nkugo anaso nana no edi nkugo menka ne saa efiri onom ba National House of Chiefs e okumase eno so di nkugo audi ko Supreme Court crown so busia osan di nkugo na se ba bi o so di kobi o di akọ amodi nkugo enti afedi ene pepa na obeso ya kase efiri sa ada ne ko onye Akyem Kadehene bi misan se oni sa tumi no ya etu na de so ono na osagifo moti ofre pani ya Okyeman nyina ye ne dia na Akyem Kade eka Okyeman menka ne sa mecha Akyem ebu akwaman no ne dia na Kade ka ho bi no wotun dada enti ade ntikura na sabi na obeye se ono be reche se etu na dia ne nso onzu bedi hene ya ne no de betu ya se onye Akyem Kadehene bi enti bibia se ni ho onye hene ewa Akyem Kade na obeka se wajana kunwa ato eno ye baako afedi etoso mienu ene se na nase yenka mu obi ante
sɛ ɛnam sɛ nsɛm yi ɛkɔɔ ya from Okyeman council ɛkɔɔ the eastern region ɛkɔfoɔ dua nsɛnsɛm so ɔnanam kɔhwɛ kan wɔ hɔ afei ɛbaa national house of chiefs ɛwɔ Kumase ɛkɔ supreme court na ne nyinaa ankɔ yi amfa ama ne nti ɔno ɔnyɛ hene wɔtum dadaada ɛno ɛka ho bi ɛna nanasa kaa sɛ yɛnka ma obi ante sɛ Okyeman mu deɛ nkyerɛ Akyemabu akɔman Okyeman mu deɛ tumi no ɔno ɛne kura no yɛ a ɔdoma nkoma sɛ betwa di ampoada roma na no nsamanfo yɛ wɔ Akyemabu akɔman mu nyinaa de ama no enti wɔno wontimi nkwati no sɛ sɛ wɔne ne bɛyɛ predu ne bɛpre so dabi amammerɛ ni amanie mu ɛna abusuafo bɔɔ ne kɔɔdu ɛna ɛbɛtɔ Okyeman council anim so na no mahwɛ nsɛm no na hu sɛ no korɛ kɔɔdu yɛde abɔ wo wudifo enti ɛna wato ntam wontimi ntoa so nyɛ hene biam ɛna yɛto adeɛ so saa na teɛ pɛpɛpɛ enti ɛntimi ma sɛ saa nneɛma wei nyinaa si na wobɛkɔ so a tena ase sɛ woda so ayɛ hene etia Okyeman amammerɛ ɛne amane enti ɛno deɛ ɛnyɛ no koraa saa ɛnso wɔ hɔ no ɛna afei na ɔsagyefo amotifo panyin sa kama yɛte biem ɛwɔ hɔ sɛ sɛbi Akyem Kadehene kura yɛkɛn yɛwɔ hene wɔ hɔ yɛ a ɔno ɔsagyefo amotifo panyin wɔsi hene ɛwɔ Akyem Kadehene afe mpem mmienu ɛne dunkun ne yɛ 2019 ɛna ɔsagyefo amotifo panyin nana asona piesie esi hene ɛwɔ Akyem Kadehene enti ɔnyɛ ɔsabarima Agyarete na du a etu na wɔn ase wɔtu ne ho adeɛ so na ano yi ɛna na yɛ wɔ hene wɔ hɔ sanse mfe mpem mmienu ɛne dunkun bɛyi na yɛ wɔ hene ɛwɔ ayɛ Akyem Kadehene yɛ ne din ɛne ɔsabarima Asaretwe yɛ a ɔtɔ so mmienu wɔn na yɛ Akyem Kadehene enti wosu nkyɛn koraa ɛna afɔ ɔhene yɛ sɛ ɔhene koraa wɔ yɛ Akyem Kadehene wɔ yɛ ɛna na yɛ ɛsɔre yɛ a ɔbama Okyeman nyinaa mekyɛ Okyeman Akyemabu akɔman no ɛnyinaa ehu no ehu sɛ no koraa ɔno mom na yɛ ɔhene ɛwɔ Akyem Kadehene nti ɔsabarima ɛyɛ Agyarete na du ɔtɔ so mmienu yɛ ɔkyerɛ sɛ ɔfi saa da no ɔyɛ video no kɔ yɛ Akyem Kadehene biam no ɛni nyina so bia san sɛ ɔnyɛ Akyem Kadehene in the first place saa bere no ano wɔka sɛ ɔnyɛ hene biam ɔna kunya ato no na ɔnyɛ hene nti ɔni nyina so bia sɛ ɔhene mpo ɛna waka sɛ ɔnyɛ Akyem Kadehene biam firi saa bere no kɔ nti no ne nsɛm a yɛna na ɔsagyefo amotia fo panyin ɛde abɛto dwa abɛyi nsɛm ano ɛde afa kade nsɛnsɛm nyinaa ɔda busia ɔne bibi yɛn ka kan kakra asɛm no nyinaa ne sɛ afe mpem mmienu ɛne du mmienu mu saa bere na ɔsabarima Agyarete na de ɔtɔ so mmienu yi deɛ ɔbɛka sɛ ɔnyɛ hene biam ɔna na te akonnwa so sɛ ɛyɛ Akyem Kadehene ɛna saa bere ɔbaa panyin meka ɔbaa panyin kyerɛ ɔhema no wɔ hɔ ɛyɛ ɔbaa panyin Akuafosua ɛna afei abusua panyin Otibu Asare afei na wakyɛ daako ampem afei ɛyɛ kontihene yɛ ɔwɔ Akyem Kadehene ɛna afei asafo akyɛ yɛ fɛn sɛ yɛ ɔdanso saa mpanyinfo yi ɔbaa panyin ɔhema yɛ ɔwɔ Akyem Kadehene ɛyɛ Nana Akuafosua afei abusua panyin Otibu Asare na ɔmo yɛ mmienu afei Nana Boakye daako ampem ɛbɛka ɔmo yɛ mmiɛnsa kontihene ka ɔmo yɛ nan ɛna afei asafo akyɛ yɛ ɔdanso ɛka ɔmo yɛ num ti nipa num yi a ɔhema aka ho abusua panyin wɔne aka ho ɛna ɛkɔ Okyeman council sɛbi Akyemabu akɔ traditional council na nom atena yɛ mu ɛwɔ kyɛ bi ɛkɔ bɔɔ Kadehene sabe wɔnyɛ ɔhene bi emi ɛyɛ ɔsabarima Agyarete na de kɔ adu sɛ wato ne ntam wayɛ amammerɛ wayɛ amanneɛ wada nneɛma bi adi asɛbi o mesrɛ meka etia Akyemabu akɔman no amammerɛ no amanneɛ enti ɔde aba bɛto wɔn wura ɔsagyefo amotifo panyin anim sɛ anom hwɛm na wɔn hwɛ sɛbi kɔɔdo ɔde wɔbɔ ɛyɛ nana yi na sɛ wɔde bɔ no na wɔhwɛ nyinaa mu na sɛ bɔ no ampa amammerɛ ni amanneɛ mu Okyeman woto ntam a na sɛ woto Akyemabu akɔ ntam a akonnwa yɛ a wote so no wode bɛto hɔ no ɛsan sɛ wɔntumi ankura wo ntam ankɔ ankosi awie na ɛbaayɛ no koraa nanom so ɛpa ɔbaasom kuo ɛmom hwehwɛ saa nsɛm no mu ɛma saa bɛrɛ koraa ɔbaasom kuo yɛ ayɛwuranom ɛpaayɛ no ɔsabarima Kwame Ko yɛ ɔtɔ so mmienu no ɛna na judicial committee no ɔte nsɛm no so ɔhwɛ nsɛm no mu nyinaa no ahyɛsɛ yɛdi kan ɛma ɔsabarima Agyarete na du a ne wɔsi wɔnyɛ Akyem Kadehene ɛbɛyi n'ano sɛ kɔɔdu a yɛde abɔ no deɛ na wɔka fa ɔka sɛ wɔni fo ɛwɔ nsɛm a yɛde abɔ no nyinaa mu na mmom ɛberɛ a judicial committee ɛwɔ Okyeman council mekyɛ Akyemabu akɔ traditional area ɛtena nsɛm no so wɔ ofuripanyin fie nana ofuripanyin fie ɛhwɛ nsɛm no mu no ɛna ɛbɛtɔ dwa sɛ kɔɔdu dunso a yɛde abɔ ɛyɛ ɔsabarima Agyarete na du no emu du nan deɛ wɔdi mu fo mmiɛnsa pɛ ɛna wɔni mu fo enti out of 17 charges a yɛde bɔ no na he was guilty of 14 charges 3 pɛ mmiɛnsa pɛ ɛna na ɔni fo bia wɔ mu ɛno nti na sɛdeɛ akanfoɔ yɛ amammerɛ ne amanneɛ teɛ Akyemabu akɔ amammerɛ ne amanneɛ teɛ no wɔde fo mu bɛyɛ sɛ du nan ɛwɔ dunso mu a na ɛneɛ no koraa sɛ fubuo ɛwɔ wafa nti no otoa so tena akonnwa so a ɛnyɛ yie ɛno nti nanom yɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛyɛ afe asɛm a meka ɛyɛ afe mpem mmienu ɛne du mmienu mu on 2012 9th of October 2012 ɛna saa asɛm yi ɛsi yɛ
saa hwɛ nsɛm na hu sɛ da bi saa deɛ a na wato nso ayɛ nti wokɔ so atena akonnwa so sɛ Akyem Kadehene a ɛnyɛ yie nti firi saa berɛ no aba no a nanom yɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛtu no de firi akonnwa so na mmom ɔsabarima Agyaretsena bi ante ne ho ase ɛsan de kɔ Eastern Regional House of Chiefs afei kɔyɛ ama House of Chiefs koraa yɛ sɛ ɔmo nsan fa case no nkɔ back to Ɔkyeman Council san kɔhwɛ mu biem afei ne nyinaa Nana Di Nkuguo wante aseɛ biem ɛsan efiri hɔnom ɛkɔ de ɛba National House of Chiefs ɛwɔ Kumase ɔmo nso bu tiae akɔ Supreme Court sɛ na Ɔkyehene kan ne adeɛ nyinaa no nti na sɛ nsɛm no akɔ a yɛ na Ɔkyehene kyerɛ sɛ ne nyinaa akɔkɔ wie sɛ ɔsabarima Agyaretsena bi wɔtɔ so mmienu ɛfoɔ ɛna wadi ɛwɔ nsɛm no mu enti wɔn deɛ n'anim no ɛwɔ Ɔkyeman Council mu no ɔnyɛ hene yɛ a ɔnhu ne sɛ ɔyɛ hene na waba abɔnten abɛka sɛ wɔgya akonnwa ato hɔ no sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ nti abusua that is the background of the story yɛfiri saa berɛ no a 2012 2013 a nsɛm bobɔɔ no na yɛtu no adeɛ so no afe mpem mmienu ne dunkono 2019 on the 31st of May 2019 ɛyɛ fiada wokɔ Akyem Kadehene mu a ɛyɛ Akyem Kadehene foforɔ a yɛwura ɔsaagyefoɔ a mowati ofiripani ɛde ne kyerɛ yɛ no ɔsuae ɛde kyerɛ ɔsaagyefoɔ a mowati ofiripani ɛwɔ ofiripani fie de firi saa berɛ no woba no adeɛ amammerɛ mu no Nana Ɔkyehene anim sɛbi Nana Akyem Kadehene anim ɛde nanom adehyeɛ yɛwɔ Akyem Kadehene mu nyinaa wɔn anim deɛ wɔn nim yie paa sɛ yɛpɛ Akyem Kadehene a ɔne deɛ wɔsuae ɛde akyerɛ wɔn wura ɔsaagyefoɔ a mowati ofiripani nti ɔno ɛna yɛ Kadehene yɛ a ɛnyɛ ɔsabarima Agyaretsena de ɔtɔ so mmienu ɛna ɛyɛ Akyem Kadehene nam pɛ sɛ wabɛka sɛ saa bere ɔnyɛ Kadehene bi ɔno ɔto ne ho adeɛ so nti no ne nsɛm a yɛ Nana ɔsaagyefoɔ a mowati ofiripani ɛde abɛto dwa abusua yɛ nyinaa yɛagye berɛ na yɛde bi asom mo ɛnyɛ asɛm ketewa koraa saa bere yi a sɛ Nana ate ne ho ase na watena ase yi deɛ ɛnim sɛ deɛ waka akyire anaasɛ deɛ Kadehene foforɔ yɛ a waka yɛ a Nana no koraa de ne kyerɛ yɛ asomdwoeɛ ba kade na waka fa no nyinaa bom aboa ama mpuntuo ne nkankorɔ aba Akyem Kadehene mu ɛman mu na abusua yɛnhyɛ no nso sɛ ɔba Asante mu a amammerɛ ne amane ne sɛ ahennie ne sɛ hwan ne ɔhene da mekyerɛkyerɛ mu deɛ ɔyɛ ɔhene sɛ Chieftaincy Act no ɛte wɔfa process wɔfa amammerɛ ne amane ne nyinaa mu ɛso akyerɛ wura ɛno ɛna ma ayɛ ɔhene nti no korɛ ɛnam sɛ Akyem Kadehene no yɛna na Ɔkyehene ɔsaagyefoɔ a mowati ofiripani ne daa no nti no amammerɛ ne amane kwan so woyɛ ɔhene ɛwɔ Ɔkyeman mu a yɛ sɛ wɔsuae de akyerɛ meka Ɔkyeman na megyina de ma Akyem Kadehene ɛsiane sɛ ɔmokyerɛ sɛ ɛyɛ ɔkyɛn ɛman yɛ Nana ɛyɛ Ɔkyehene nyɛ ɔkye nti momfa nkyɛn mu adaroma saa na mpanyinfoɔ aka me activity na yɛso yɛkyerɛ mu yie no sɛbi ahennie ne sɛ wɔsuae de akyerɛ ɔmanhene yɛ wɔ Akyem Kadehene na ɔde man na ɔde kuro no ahyɛ wɔn nsa ɛde ehwɛ mu nso a ɛnam sɛ ɔkye asaagyefo a mowati ofiripani n'anim ɛyɛ Akyem Kadehene yɛto no adeɛ so na emom ɔsabarima asaretwe yɛ ɔtɔ so mmienu ɔno na esuae ɛde akyerɛ Nana mowati ofiripani nti ɔno na ɛyɛ ɔhene sɛdeɛ amammerɛ ne amane nti de kwan so ano nti yɛne nsɛm wɔ toto nsɛm kɔkɔ so wɔ nkuro bi so a ahennie ɛne sɛ wɔsuae akyerɛ wura ɛno nti ɛna abra bi a yɛgyina mu ka sɛ Nana Sampa gyafra ɔtɔ so mmienu ɔno na ɛyɛ Sampa man ne san sɛ amammerɛ mu wɔn na esuae ɛde akyerɛ ne wura Sampa wura yɛ ɛne korɔ bi Asante Kotoko hene nti abusua wei deɛ update yɛde babɛsom nsɛm bebree ana mo bisa sɛ na nsɛm no akɔsi sɛ mo pɛ sɛ mo ho deɛ ɛkɔ so ɛne yɛde abɛsom saa bere deɛ yɛ Nana ɔsaagyefoɔ a mowati ofiripani Akyem Kadehene man hene Nana abɛkasa abɛyi saa nsɛm nyinaa no ɛnso na yɛnhwɛ yɛwɔ Asante deɛ yɛnhwɛ Akyem Kadehene akonnwa no ɛne Asante the relationship nkabomu ne koro yɛ da wɔn ntɛm deɛ tiɛ ne sɛ bɛgye kan aka sɛ yɛn nyinaa yɛ akanfoɔ sɛdeɛ yɛnim no na Akyem Kadehene akonnwa no ɔmo yɛ asonafoɔ na di akonnwa no ɔba Asante nso a sɛbi Akyem Kadehene akonnwa no sɛdeɛ yɛn nyinaa nim sɛ asonafoɔ fi adanse mpatɛm baabi ɔmo yɛ fra Asante ɛna kɔduru baabi a wɔn wɔ no amammerɛ ne amanneɛ yɛ a mpanyinfoɔ aka me ate bi ne sɛ Akyem Kadehene asona abusua nyinaa ɔno na yɛ PAC ɔno na yɛ panyin afei yɛfiri hɔ a deɛ ɔtɔ so mmienu ɛwɔ ɛyɛ asona abusua no mu ɛyɛ ɔfɛn so na ɛyɛ asona mmienu afei deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ ɛyɛ asona abusua no mu ɛyɛ ɛdwe so nti Akyem Kadehene afei ɔfɛn so ɛna ɛdwe so ɔmo nyinaa yɛ asonafoɔ yɛ ɔmo yɛ anuafoɔ ɔmo nua panyin ɛne ɛyɛ Akyem Kadehene deɛ ɔtɔ so mmienu ɛne ɔfɛn so ɛna afei deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛne ɛyɛ ɛdwe so na ɔmo nyinaa nso ka bom ɔmo wɔ faase ɛne manso nkwanta te sɛ wɔn nyinaa ɛyɛ adeɛ baako yɛ nya asɛm ɔba Asantema mu a akonnwa yɛ asonafoɔ no bebree no a ɛna ɛyɛ asona yɛ abrɛpɛ bɛto ɛbo ase na yɛde mu nkɔmɔ ne mu mmarima yɛhu sɛdeɛ ɛsi ti ankasa ɛwɔ asona abusua no mu ti Akyem Kadehene ɛyɛ PAC Akyem Kadehene nua yɛ Akyem Kadehene yɛ PAC no deɛ ɔtɔ so mmienu ɛyɛ ɔfɛn so deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa
just what na ye nyafo enya ba ko pa ye omu na aka bo wo fase ene ma so content just ye nyina aka for ye ya de ba ko abusua updates am de be so mu di kwabena usua de be pem ha na che de be to from bi Sampa na ye de abeso kai se nyumeku bi adara mana so ya sne e ma di dwumadie ebremo ebi ene obi trading enterprise ye wo kuma se South Interest Junction o pata de papa o pempa wa papa any person papa me so to me kai na ko South Interest Junction na ko ji obi trading enterprise ne mani bia na bibia enkoyi enfamo sans na make am for Better Grace Financial Services at the amount Ghana for abo America any Canada me so insurance company papa financial company papa ya bitimi do ho abatam that be okwa ho ye mu ho anche de no a any Better Grace Financial Services timi srew any miame maame ma de nyina ohene yire dan na kusi Lady Diana entwe nkomwe na obecho kwan ya wa bitimi atena fie na se otu acho kwan ya wa o fa so a we adwuma na do ho abata insurance company papa na china bi kwa ho ye mu a ho anche wo the Better Grace Financial Company to na mo wa kusi awiye na empu nyame adom ha ne amane bi ama na akọ ho gye pension na hia sika obetam sika boom di ama ya sika o de be ma na eto bi anka e tax free umpewi na edin na ope Better Grace Financial Services and I say financial freedom for everyone. Idi de kwabena wusu ebrepam ye bisia ya menka makra bye bye.